Eyemi emegina he. Ahun papa dua. A me da me na yam abosome nko. Eni nti omotena ase etesen ye ma me dia ye frɛ no Linda di ye bro. Papa. Na wo bo pinimu na bo rem na tie afenu a edin na nkofo di nim e fowa papa. Me gidi agitum se Asante ne panyin. Ani Asante ne panyin ampa. Onto so gitum se Asante ne panyin. Esan se ye hye mia me bebre aya Asante ye asi wa. Me nua Asante ne okokoroko na ampa. Na mentere ho nka ne bebre no me de maba ekro bia ye frɛ no Lake Bosomtwe. Mo amonhye oyi na beto sa Asante ye panyin. Asante ne okokoroko, Asante ne huntehu na mpa. Entimi nua hyewe nyina obi nkyerɛ otadie sa Asante ne panyin. Menchele ho ye bebo apempanifo a omo problem ho a ye busebusa omo nsensem bi agye amane ne amanra enamfo ema sa nsutade kesi we ebeda ha anya samenti ase onso wonti ase esanse agi Asante pan di pa enu nti ye monwrama ye nkoti amanra ne amane ekwan ye fa so a kadie ebeto kakrakama enipa bufa so ebe shepi ni mechi edini nyinaa Linda di ye papa pio na wo borem tie afenu a edin so de behu mi ankasa pa ani fowa papa ore ase me nwa fefe na odin de sen e pa choka sadi ma chefe maize so what di o e Asante di o yo na enimre mi book ni wa na enye boni me pese me ma etiefu hunu saa abakosem a ewo problem a na me tere ho na busasa hwan kwa na akrado mpe no bofo bi a obema yenya nsodi Lake Bosomtwe na me tietie mu so na se mebo epru kakra no kana mai bi na no di na chiri so kakra na se akrado mpe no na ne krama bi na ne nanti sakama so ne efe ne daachi hai papa daachi ye wa Asante wari azie cheme urasha kwa yefa me sebusa de tosu bi na yesi se wotu ni hwe chirichiri benche ni dua kesie bi si ensuom ho edua na esuo no esi nsuo ni mun saa anya mfie 384 years what say edua na anya mfie 384 years wow 384 years and edua no so fit no baby esi ni fit no 28 feet Jesus Christ 348 years na ni feet na nkasa no feet say 28 feet ha Asante ne panyin ampa Asante ye wazoye oti kokoso opem so nana wo ye bema kokodu fa wonsin so mansa no ha enu nti wo mpesua so no bi ne gina no wa mamre no wa mane no ene ewurawura ma ye ba no enti nana piao ye den kurana ensue ye frɛ no sa Bosomtwe na ade nti a ama ye frɛ sensue di Lake Bosomtwe na ye bofo bi a odi nka busam sɛ edin America sa kokra bompe bofo no no ofri kokofu asaman lesan sɛ tete no adwuma na ye efum ene sɛ bia wo bɛkɔ nguma wakɔ yinam enti sia no bofo no efri kokofu asaman forest no ma ene bepie sensue da bi tete okay bi wo si wo bɛkɔ nguma makɔ ye dɛ wo bɛkɔ nguma mu ade sɛ wo kɔ yinam ana sɛ wo kɔdɔ wo kɔ afuo yenum de denti enam no eni ene no eni ene ejare ahofefo no so wasoma me a enti no bofo no eba no na kama daachi ewe mu konrem esanse no kopa bi kakra no na yele ne mabedi na mu konrem no omu kwayirae ewo yirem 3 days ti bofo no ne kama daachi ewe mu epe kwa mi so se mu befa so de abafi obofo no ne kraman no ekọ nwurem kopennam aba abedinti eye dabone no omo zirai omo chinyina nso ezirai eti omo pekonde bebe fi so mame enti omo hwehwe kwan na eno mo hia bo bebe kan blafo se antiro bai bebe kan ochi ti bofo no etu ochi ni tuo enti ochi no enwo bofo no ni mu ha enti ma ochi no moje no esoso bofo mo kra bofo no nso edi ochi no moje na chi inka kra se be pie senso ana senso ekese ai se swimming pool ana ochi no ejina no no fu moje ba
nti otwe no agina no nso mo je ba no chaso eyetiefo asem ntinya mahomeka awosen kura gume amafo wa papa bi meyempa toba ha esan say asante ye ne panyin am to asoma nti bofo no bo twini tuo na ohun se nso e da kito se swimming pool a otwin gina no otwini huru efiri mo je ba no bofo nsa shutu otwini bi to shutu otwe no en bofo otwini ehuru ni to nso ni bofo ni benso no no benso no obehun se otwini ni nso ni so hun so otwini ni nso ni bofo ne sesade a ene aboma botu ewo manim haya ma ehun ri de nso bedi nso bosom na nso no na ho emoa Tadia biane man di enti bosom ne chen ese ne chen na no nam sna moja no odi na nam oso no obepie saa pula no ene ye bosom chen wow ese me tie won sem nim ye pa kanse nsu na nkasa ne dia nkasa de wo fititi no eye bosom chen di dia nkasa bosom action Asante le peninam. Asante ye wazo. Se wo ese bibia ngo papa ani gre. Se ya mo ampini sa krodo ma ebeye den na bo enimbe. Ye hu amamro ani amani. Se wo na mese wo se obi ni na se fu ya kasa ye man Otumfour a oti kokoso ona nso e wo no piao Otumfour osei tutu abebio oti kokoso opimso chiwuti twasman ena sai nso we no e wo no enti no obi aba ne so obehwe senso we ya ensa nse mrofo no etimi bam se ebehwe enso we no so mbo amutimi bu se enso we no ene hwan nso de hwan dia nso na ngasa mom de ene dia Otumfour o sei tutu abebio ona nso we no ene dia by nam say before na be discover senso we no ofri kokofo Asaman no ebe bibia na Otumfour to kokoso ne nsem sisi ase bibi si so ehuna se o se so ni ya nina ewo Otumfour to kokoso ewo ne se wo hu me ka cho se Asante ye wazo yampa ebia na me ka no se wa follow me a ebesi de wo amamre ni amane sie me na sinia me ye no ne pushi na beme die gwatena so na me fo wa papa me di amamre ni amane me tomusiko na me be chia gum se entete no ehuwa ko baabia aha me se bu se obi mu na kokofu Asaman kokofu ni di kwa de se ni di no ede na obi yaboa wow me na mjira ho yo ayamiao obri yaboa entina ye buafo eye din papa ye di fra wuyem edi pie ye no enu ntia ye sansuro ma ofadi we to wo so ofadi fo Asante ye wazo ye mwampa minya we die ye nkyere ho no megyae amorako na da foforo no ye besa atwensa asa afro ni asa domosuko asa hu ni ekeka ho we eyani entenjai we follow me na abeti mu nsem ye obuko abakosem kura ono kura ompe afei na abakosem aba entimi nya bema merasa